share video. Never say, and I am also Abama, Unyabema, Aquaba. A brand I am at Chana, no bush of any dear tree. Oh, Abema, Nimia, Nimpon. Bush of any corona, and this year, a memory dear tree, or Movia, and Mana at Wasu. A man any kind, a man at was. Now, I was now, one so my baby tree. Kitty, and you was saying now, my baby tree was so. You, Nanam Asante Kitty, what trade? I want to do one when you move a territory. What's my money? You are power. Trade Kitty to Asante Kitty. Mama, you are power. Sabi, you really say you, and I don't mean you are a power. Then ye, a mamma and your money pass, and then say, Jay in Asia Hanno, and bet was so. And ye young one, you did way. Yora, now go from Pont Abbey, Asante Dohine. On a sabri, what's not do me? Not and ne, in tea, and an abaco or said in Munyama in the Cassia. And your non qua or didn't near Yora, I took a course or the magic before him. One Yura. Yura, Pagone, Nimia, and Group. We are very few or more, and so Yura and Pagone, and Yura, the magic before him. And a sabri, you no more idea, share, you don't move this air to me. Yura and a trampana, oh ha. Nam Prango, a year, Pancrono. Ona nana also within the queen or a year atene crampon fiku chasi ima ono omona sabre no mudi by sabre die ye de dwadi no esese so ara no na chame ijaka sabuna ma no atwaso Sabi, you really say you, and I don't mean Ama Yura a pabe. Then ye, a mamma and your money pass, and then say Jay in Asia Hanno, and bet was so. And ye young one, you did way. Yura, now go from Pont Abbey, Asante Dohine. On a sabri, what's not do me? Not and ne, in tea, and an abaco or said in Munyama in the Cassia. And your non qua or didn't near Yura, I took a course or the magic before him. One Yura. Yura, Pagone, Nimia, and Group. We are very few or more, and so Yura and Pagone, and Yura, the magic before him. And a sabri, you no more idea, share, you don't move this air to me. You run a trampana, oh ha. Nam Prango, a year, Pancrono, Ona, Nana, also within the queen, or a year, Atene, Crampon, Fiku, Chassi, Emma, Ono, Omona Sabri, no Mudi by Sabri, ye de Duadiano, SSSWR, Nachame, in Jacka Sabunama, or what was. Yura, Madame Roman. Government Paya, Matumen Safre, Sia, on Dom Disciplines here, ever since I am on Matumen Safre. Yo, Yura,
Mira mama kwae. Abusua mo beta mo de se branti achi. Ihia mo odwem ha. Ni abusua panyini. Abusua panyini. Ene na abusua. Tuma Jamaica. Masang wadaruma, iyo gas. Masang wadaruma, iyo gas yang pada si Banten nemra. Di naba. mude shiblante de busu ne bae. Di Banten de busu yang ni dua macam. Muya no se mu jade ma busu panyi no no jina. Yo mira adaruma. Mira adaruma. O ma me kwae ma me to me safre abusua panyi ene de se branti ene adehye ma ne mema. O ma be dudwem. Adaruma. Abusua panyi we. Busu jamura ba. Isia de waje ka kana za ka. Akwere ni modo. Miro adaruma. Ana mesre na mebusa abusua panyi ni na ntese. Joe. Now don't hear chairman, what I'm a brew. Miss Wanyard, Miss Warsu. Miss Wakon, Miss Wame, what I'm a brew is you name to me. I don't be brew. Say every idea. Bushia, there were Hanmoa, and your bonnet. And Cheppy, and an archairman. Let me ask what they say. You are. If I saw Shay Bushia and William, Ampa, Bushia. You will preach, chairman, you will side. A mamma and your money of Faso. Yes, a fata be a chamage, and me a faso. Am I a day? You are fastened to see a pattern. And ne, and a brenner do. The Bushayaba, Yababa said, you say, Yama, Yadishir, Madama, Yabaya, and Antisia. Miro adaruma. Abusua panyi se America kreni. Omo de adesrede betu wonim se onana omo sre obo akunwa amano be ya betimi asomsum pa enam so e ma o ka se waje atum eno nti o ma kwae ma nana no yede netina apatem ene na mere na so rura adaruma abusua adehye ma ne mema e de se branti abas omo besre na ma kwae ya bibi achiro na abusua panyi ne na abusua adehye ma ne mema e ba ya adaruma mo nantese no mayunhu de se branti a mo besre insaya man ene ne di Mura chan wada me bro. Miss Wanyard. Me de branch na me de ne ba na be se bibia kire ya be se nso ya ma no. Wada ma. Onye. Manyina wa. Yo. Abrantie udin. What's the problem punch ya? Wada me bro me de am cheese. Miro adaruma de se brantie na se ye frɛ no ne die de kwa me twumasi Edi on the babedia go from. Idia obesre na de dia akunya no so e de sɛ What's the problem punch ya? Wada ma. Na argument for. Miro adaruma
ona na se so ma no kwaya no se bibi kire wo a ekia wo se wo de atono so ne agiman tufo wa ma kwai wo ma kwai wie dia na nana abeka ho nana agiman tufo adawro ma se me nyama ma ya na me se wo ma kwai ma di fo de se o adawro ma agiman tufo nti obesere na o mo mo nyina che ni wo fa no ma trasa akani pa be mi lo pe o mo je ni chi abusia panjini ene tao ona na chi e na o mo aka no ma ni bi ni anta ne ya oba stress in so ye ama yiti ira ohun anti ende obud be ma wono e be sew eso nya di beni bia wore ko tan ba bi ayo mo so fa hene wore be so ira e wa hifie ha na ta ko pe no yo hu di bibi wo mu so betumi aboa no enti ende wo fa mo ne busun nya de wa ba ha ye tu ni hwe wo hu ni fa wo de do ba pa e mo nu wasi se na zape e bi dia de ne bia obe ahomaso bi ama yiwa sa gine tumi so bone ni die sumpa na e di ma we o de wa hu mu nti won su man kan fa da di be ni ma to ba to aso a shi mukina se ma kwa ni se ma kwa ma ya o shi mukina yi aye bre wata ba ha e kuma je so ji aye on se tin na so we di ni dia emre papa nyo se na yiwa de se wono ene odu ba bia be kan so chinye na we ene odu de wa mo ahun se de ase bibi nyo de be kan ansa we guguti guguti de chan yase e so da me yiwa ni mu ase de be da so ba banti be di bi man no o wato papa so sumpa kama yiwa be di no pressure no no we for fi bra so na mu bokru me ya de twemi so da yiwa de on ba no bani die na no pre so yiwa be boa o bibia yi mu yiwa adama so se man si de si no gracias mu o se mbodi amu modi o se modi ma kana ma na chambe da bo nkum yura ne se frante na se ka kra yura ana mo a woni ni ya me hu se wadaji ti ye yura chi be bia kuma se an ki be bia e ma ne nyesa se bia na akunya ni nti na udi yura chi sa yura wa he ena dimedi a wudi ni ana mo a wutu nti o se onu a ne na na nyiyam nti wo be enyina no be kambo ni apeko ni chichire oni chichire ni hia ni ko no kuntu hia se ahini na ye ji boys hini ni nyina na se pro be peja na ni nyam aba ani nti na ye nyina ya be shi ibrasi a ye be sum nka bomu wo be bibi a yiwre gugu bi anu asofa na ekoso toyi ene de ebija mo mbra ni ni nsum de di ya nsum ni mo yiwre da ko mu koso wo be ni ma be ena bia wo be kan na rutu ana mo ko ha were ni ni na be kan ni nya da je e wo fi bet ni na ni paba ne som no ani na ko kwa boy ese som ni so esre ma yewra ama o kan na wasi bi a chere ti wo me di en ni ni kan mo ni so yewra e ka na to for ese yewra nsi bi you want to be o ti bi bi se yewra
Therefore, now you're not young and also. What do you think? In Yakutaya or Babasum, and Munuan and Nadia showing. There's no book and no Korea or a Korea will be here. And now, Korea, any a draw, one and then which was at the Yamo. We in their food. Overcome now the soon, a young Boswa, a young Yin, the crab eat my catcher, Papa, a papa. Najasi, Fira. Yura. Anna, don't you? Saka. Immediate in JP. Odibre. Mine Dew Jasahine. In JP now, Miss Bina. Nano mamma, a penya, Mamma Musaye, Baye, Jasahine. Minia over. A son of the Edding, 30 inch, dear. Who's there? Ubay, as soon as Daje say, and so in the year, say, Fadium phone, more when you must. And I with it, say, Mamma. Now, Bobby, This is Bratia Oba. Nana, Messena Macacra. I had some no idea to some. A debribia was a when I eat here. I can't see a sum there. No about Nobity and to year or honey. Is it via a boy in now they are at baby. Eddie, it's there a yassi. I was over something. Now who said, "Yeah, one is here." Yes, no. Yeah, obey your teacher, Roche. Momodia said, "Boy, it's our assistant." Now, be a in a couple, Amado, and young Koso. Tinara, you are so up, so no, she did. Najamia. Gradually. 7 years. We look to it. And I do it naturally. Meaning, sir, when I cry, there be a you could remember the first year or so. It be the meaning, sir, the idea they were wishing I show in your mamma. Was over show when now, penny for can be in cat. Mira, mammy come with young children as a punch as empty. Mira, what and a quite noisy beach. It's here. Number one. It's here. A branch over, a baba. Most of the sounds so sober. Oban film with the apple. You man know about the you my head, said ye. When you're so going to be a cat. It's here. Is the whole back. Bob, you Pisano, at your you are no shoe. At your man, and let go. It's here. It's here. And so happiness. Come there. Obviously, I were too fully brave with them. And we are said they were so unready. About Nana, don't soon. One and a modern ball, the old chromacy. I don't know what this show will set away on and more better and more bad to us. It's here. So better to us for dear, to us also Papa. Near Bonium.
adwuma na aba be na adwuma ya tene itimi fro anopa ewia o ba be duru nso no ba jo so wai etie wai ani asudi da yere so pa e din sem mi pri be bro wa ba no so nya ho abuti no ka ye me ntana na pa won pra no fa no kosia na ehwe wa no ba ni no ko no abo o ye first wachi wa she dem so ma ko na kompo e bi so akra na e no kore na wo dada e wo ba be sumi ni ni asa ni e fe wa ba be ana se bi champagne ni ani na bu so nyina de na ba se ko ye ya transu no si bi ji pia etie ele o ba yo na no etie one fi o ba do na ba one fi o ko do ko ti na ko etie ojuma pa da do baba ojuma pa da do ko etie na hu ba enfie kakra ni na osun unia ba be to mi anu se abrati bi mo fa pa sabi ya nso e bi nechi ti be ya o ko bi fa onche yes obinia da roma no ka brante na ma dwen no na le wodi na hayo etie suma osumu ona nanu to aso e bumi be bi se me be bia mesu an ma koduru ye no esa ma esa me ko na unya kra no se o se sum ye no e na obi de kure ba de moro so etie atia na da uhia bruma e kunju education ma woni mere o sa asie so masne enfa ni agbo odi agura aya na wo ba o do se be ko afu ko kran hu kwan etie okwa adecha akuya osi bibro adaruma famta cha ba mos na do tuwo afuna hu be yawo ti mo ni mere nkunju emwa ura uni ura ba ka be bia ka sante be mpon ofro pe no dita o we sai e sumo de mo ura as of from ura me one time that's not it kwasi esa na no kwancho etie so ba sumo no na no be sho o kwenti abede ma ura no o na so pita so e de apida wo o bai o ba to o dan guriwa sana da o ya se ma o na o ka na je so mo ni ko sike sika no pran kwa na ura no pran kwa na ge hia e no sa ga bla mo se bas no pran kwa obi ka buru no na o ka no pre na me fas kan na da o esa wonje me fas kan na da o esa wonje udia kunya me mo ska da ba wonje mo za funa wonje yusi wo abu sha do ba ye so bo mo abu sha bo otu mu oba pani de waji so bo mo wo ti to bu sha pani so bo mo pa so tie bia ona to be na te ma na emma cha mi ba e mo so o fro de mi kanwa ka che na mo tu so bo mo the for bo mo bia ade hia ade ura e bono hia so bo busian a praki to class e bola so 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 o be bola ye tita no mo sa peda a o ma ho be so a kofo na bola pa o kofo tu mo anse par près petita adufita par près la fa ura mo be class men kan obi class man ka sa konko let me use what you use your mind. Use your mind. Let Obi Kapi and your class are concord. That is certainly ends out. The chum. Use your mind. So tell me. Oh, protocol, come and this is so. So no sampa. Wouldn't it? What are you here? Wait away. Mammy, asthma. No for power. No for papa. No for ye. You are no tree. This is what you have.
Eso yakuma. Eso yakuma. Eso akuma yakoma uku. No. Ninya so obeli akuma na dama no akokro no. Ebi dan kan so. So awu. Ngo feyi. Ya no beti akro menye. Nya eso yakuma. O yakuma. Yes, picture. Why? Every plan will be the same. We are one, not only a problem. Why, you will be able to take, will be a assembly. Why, in a bar, no, but by back home, say they are only a billion. But they made the arrow, the telephone, the Nakasa, or another telephone. Had the money my wife or one for one. Yes, we did not, as a one, it was my. It's you over joy. Sabi on premier and it was you when you come home. Why? Yeah, Miss Mrs. You can put to him papa. And the name was papa. Those who cheap investment, investors, the pump. Na uko mpiko. That's the other one. With the wow no you know couple million. The response is. Where the mamen ka dey chat o. Ba mtumasi. This is eko yi ba mtumasi be free ho. Yo. Abrante here. Aduma idea. Wa na fata wo. Ene yura adawroma. Awi mu ade amawo. Ananu nyina aka esum. Se wa wani tua kwasiada ye me wo ha. Ebna da me ba e be sisi me nkoyo. Sum wo bi da ho no ma se kam koda ho. Si ye wura sum nti me twen na masum aboa. Saa na so ba wo bi baba na ese so sum no. Se wa nya aboa ma aboa nkum aboa. Nti wa konwa so sen obi se de ya de bro ho asema no. Saa kwa no ne paso be faso de asum wo. Enu nti ahunidie echese odi awurade ayi wadon aye krachi ni witime wurawuram akopɛ nipa bi aba amoe o ma beso ewura asene odwumadi a wodie sɛ wokɔ na ansaka bibi na aye wadone sɛ obɛ wai ho a ɛtoɔte a ɛde asɛm bɛba ti de wo ye bia no ye ma ho nte na wabusua o maame no wo fa de minimum free tete wa abrepɔ subai o ma da na di enti ya no mo ti asetena pa enu nti na odwumadie o ba nyina ta wachi kama no ti mira isra wa dawroma ma kwai na wa onana on si bibi enchiro tuna ni mo sana na no nyama mira wa dawroma na nanu atena nkonwa na nanu adrempon fo ba ye nyina se wa dawroma esre na onana sibi Machami. Zam. Betty, Confirm we can because I'm for the woman. Zam. The count. Zam. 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 One day, a media. Zam. One shilling. Zam. So, buy a member 2 years. I am your farm, the men and unknown Yinara. Zam. One mother, woman in a home. Zam. Be that many one more musu. Zam. A moment when I am Miakas Menana. Zam. And then there was about the camp. Zam. I mean, I'm the Asada. A Bama Miakas and the back. Some possibles. Zam. I said, I'm a say. Zam. Oh, you my power, yeah. Zam. Said that was said that you fear our friends and father about some moment. Zam. Buy what the Miakas and Menana, but you. Zam. The free home, I would then never cheer me. All for company, yet, you know, may none and Zam. I feel me doing one. My bear man, you idiot.
asempa na akwara ipeso ka kire Zam. Esuma wo som me no na se esum so kokora. Zam. Fatimeka me nana no mama bon na wote ya wona esum me obi anya bi. Zam. Me can pray. Me can pray fa. Ko me hu obi afia so no aka se wo hene me som wo hene sei. Zam. Afeso me aka se konfo na twam konfo san so eche to mu nyina de. Zam. Bi anche ma de da. Zam. Free country so besi be kum fa. Zam. Anko bia ono ba ya chenye bia chema ne. Zam. So me na ene ma wa ene. Zam. Sida na be ma wo sai. Zam. E do na ne ba ya. Ono kura kuno so ni da kura. Zam. E so da wo ba ya ono akasa na bere waka ho. Me baba no so e. Wa. Zam. Na ne ma me. Ei. Bra be gina obachi. Na wa bre. Wa ngona nkwanya hene. Zam. That's pa. That's mami. Zam. Asama meka a kire mi akasa me na o banne. O be so afna bo so a kire me se dewu. Sumpa hene. Mi akasa ma branche. Zam. Aso na ba be so no menyi so ti shoche. Zam. Na wa no. So is ti shoche da na be ko. Zam. Da ro ba fi na be ka kire o. O ba wo transfer basa. Ezi ade nyanwa nwa be ka se wo fi abi mu. Zam. O ba mandi ma gina ho. First na ka ba na ka ko da ho me na ezi anya na na mbi. Zam. Isi ano wa ba ho ba be se kontre wa ba se kunku. Kontre ti we we me na sa so papa. Zam. Be du fi ade a wonya me na e wonya papa. Zam. Be du fi mu sa fere de we da ohia ko. Zam. Sa de me du sa ne hene ma me na ko buburu. Zam. Me nchia mi wuro obra mi gina tenten da. Zam. Le bi me chesa tenten bi na ma bu mu ase. Zam. Fi se mi wura no. To on Zam. On na ma na bitia. Zam. On na ma na man sa tie gina se nyina e hu se da ohini bi ho. Zam. First one and ke bod the work of say Eastern region but ne ye hunu sate da. Zam. Sate hen sa no bi bani bi. Zam. Na da wo ho de. So that the what on so. Zam. But ne sate hen to me anu nanam da wo sa da wo abodro o mu to me ntene no ane pataje me ene de wo pi. Zam. Ti me pese ba wo ba no wo be kam ho na da wo pi. Zam. Mranchi wo krom ha subambo ne na ekoso. Zam. E be so be bo. Zam. Kontre ani benkuma ye bia still am hu se ka no da ho ko shamlem. Do ba ka ni se besi konkoso. Zam. Enu bone no. Zam. Sumpa hene ani sa akonya ye bo wana se sum na abesom. Zam. Akonya no sum dwa. Zam. E ma me kakra na wo ye. Zam. So ya branche ye obo gbetia ko. This is assembly akwa pene ma ba. Zam. Former assembly man ete nhunu a. Zam. Aha. Environmental for nya dwuma. Zam. Na fe na eniema do de kro ya nya papa no. Nyina o ba be ko. Zam. Asem da so pa. Zam. Nyese bia wo ba be swan no ba swa be ka kwato ho. Se de kontre kan wan na wa yi ase na de chinese wo so. Zam. Wo be swa be nyuma papa. Zam. Se niema wo ba ye una na mayor no wo ba be to aso. Zam. Wo be ka me ho. Ya to aso na ni ya be ka me wi. Enche bia ni be computer laboratory. Zam. Eda ye bia no na wo bi. Zam. Ehu t-shirts nyina wo ne wona ma ko ye nyina ba. Zam. Ehu bonus nyina na ma ko ye nyina ba. Zam. Edi entra. Me hu niema wo. Zam. Na no se jase be ka kire no me se mo me dem ba ba ye dwuma. Zam. Ene ne jase ne duba bia ho prepas college wo no se da kwan. Fi se efia no computers na di nyina no mo na ba ho dwuma. Zam. Isi amenya abre. E pese da usu ko na nim. Zam. Eye me dadwene eye me dai so se daw. Da chi bi ye be sore no. Ne se daw. Apagya. De wa yakese. De watre.
akɔbenkum ne nifa Zam. akɔ apuapue ne atɔyɛ ne yɛka ne mapapa wɔ Ghana ne yɛbɔ Dawudi Zam. nti wo ba no nyɛ wadwene sɛ ahenni no na ɛfɛ na wode bie ɛnim sɛ manhyia deɛ wodɔdwe okuo bebree wɔ but nsia de deɛ wapɛ ho ba bɛyɛ Dawuhene sompan Zam. na no kɔɔyɛ no nkurɔfoɔ bi ka kyerɛ wɔ manhyia sɛ o kyɛn bɛgye kura kɔsɔ ayɛ kurapɔ ne di n'akyi subampa ma wotena se Zam. ya untumi ne Dawuhene ntena Zam. fisɛ nneɛma atwa Dawuhene ahyia no ɛdɔɔso sunsum bebree na ne nenam Zam. akonyadie sunsum woni sunsum a wontumi ne ɔbrempɔn ntentimi nante da Zam. ɛno obɛsuae na ma mede me nsa to nsɛm na makyeɛ wo na mapɔne sunsum no kakra de ama wo Zam. na wo nso no wonam a Dawuhene so mpa ne ba afei medin bɛka wo din ho Zam. sɛdeɛ mabɔ din no ho ban saa na wo nso ɔso tumi bɛbɔ ho ban Zam. ɛnyiwa dwene sɛ wobɔ abɛfa Kumasi abɔnte so ɛde abɔ ho Zam. ɛnyiwa dwene sɛ Dawudu bɛfa abɔ ho Zam. Kumasi akonya no a wobɛdie Dawuhene ɔdɔ wo na wɔdɔ wɔ fanom ani fie ho nti ɔde ma wo Zam. mema bebree wɔ ha wobɛhwɛ a ayi agyemantufoɔ waba agyemantufoɔ wɔ ha ɛba kakra wɔ ha ɔne ne yere ɛne wɔn na aka nyinaa mema ne bebree Zam. wankasa wɔfo sɛ ɛbɔ nsu ne ne ma ɛne wo ma sompɔ ɔmo asom nti meba bɛto wo Zam. mehunu sɛ dom si ne abusua ne kɔ Zam. nti na wɔsɛ mete bɛyɛ biribi to ɛto abusua no Zam. na nhyɛ abusua no animonyam Zam. ɛnyiwa dwene sɛ wɔba bɛyi wo bi a wode wo ho ba bɛbɔ fɔrefɔre nneɛma bi Zam. ɛda mehu na da na abɛkɔ Zam. megu so ma nananom wɔ ne sɛ alliance nano mekae yɛhum yɛmfa nyɛ som Zam. wɔbɔ ɛtwa yɛmfa nyɛ yɛmfa ntra yɛmfie Zam. yɛde sompɔ pa ɛne adwempa ne ne ɔhene nanteɛ Zam. sɛ ɔne ɔhene nante so ne adwempa pa wonim sunsum ne kum Zam. akwakonya ne kum o enti memete wɔ nom ne no sɛ medɔm sɛ wotumi wotu fie ka me ho asɛm a meme nkasa makye paa because meda mu no na nananom abɛyi akyerɛ m sɛsei na ɛkɔ so ɔkuru Zam. ɔbɛka so bi na obi na bɛka kyerɛ me o ɛyɛ akonya no sunsum no na bɛka kyerɛ me Zam. akonya no sunsum na bɛka kyerɛ me Zam. sɛ de wakonya sunsum atimu no dawu yɛka asante nkonya ka ho Zam. nti nnɛ woba bɛsom bɛsom sompa Zam. konkonya fie so sɛ metwa dwan sɛ mekɔ a na afei na nana ɛfrɛ wɔ nana wɔ ha o sɛde dum bi ayɛ na nananom bi yɛ no Zam. wɔhunu nɔmba ne paa so wɔmfa ai wakaka kyerɛ mu bi afrɛ no waka kyerɛ no kontre fra ka kyerɛ kontre na afrɛ me nso mehu so mamfa wɔmfa wɔwankasa na wokasa ne baabi a wogyina Zam. nti maadwe no nyɛ adwen papa na akonnwa no ɛne sunsum da wo kuro ɛhwɛ wo so Zam. saa sunsum no kura mu a ɔtamfo bɛyɛ dɛn wɔnim mu ase Zam. hyira kosɛkosɛ ɔpia sa da wo agogo patagye me ɛna nanom tumi hyira wo Zam. That's him. That's a song. Asɛe ama hyebranteɛ no busua panyin dwadwa aduonum ɔbra nneɛma nsɛ wura na ɔsi didi nkyerɛ Nura Chama Dama. Yes, sir. de hyia ato That's it. That's it. abusua panyin hyebranteɛ no din a ɔde bɛdi akonnwa no na agyema mo no akasa mo fa pa ke ma no kasa nkasa Agyema etipo. Well, Mumfa, you know, Munyan Yeman. I had now for you could not money. Rana and Mama. What sort of call?
Man was the man. So he said, okay. Swami Yabie, so friend Manapao, and you, Anajo, the Sumo, Meba, Mira, Mama, Metu Quada.
enti na sabre ye nyina ye twahia yewura makwan ama wase bibia kire no sabre na agyeman tufo the asante daw sompa hene odene asante daw sompa hene sese di ni nye kwame twumasi biu oye na agyeman tufo ti ubuna onye ubisa keke Miro adalma na doi so nesena babusa shia penyine adehie kwaso dawo bisa penyi na dawo nese ona tise nyumre yewura cha ma da me bro esu so na ntu yewura na dama enwonya nwan ne wa hye ne ma bushia eya honho ho aye fe wa da me bro yentimi hwe yewura sa de be fa wa ya mai ye be hwe ne han ni asa akọ wa da me bro le sese pata se ibi yewura ye wa de be fa wa ya mai wa da ma nu chi na ba pa ba mu dia na da yewura se Miro adalma sede abusu apanyine wa wonana a wonsa no obo akunyama no omo sre na se kwa wo ha omodo asida abro yo miro adalma sompa hene ene na busia sompa hene lize na agyeman tufo na beto so anu inside no bo ne he na agyeman tufo otie o sai no ona na di no bo ne de so no ene de mi fie ni ne di on bo ye di bene ya miro adama management for afi wakasa afi na bujana ina sa peke yo miro adalma na agyeman tufo sompa hene Wale na busia Daud sompa hene Daud sompa hene asante Daud ehin sompa hene waba wase ne wale na busia eba ya fadaro mo adefefa aya mo enedai omuntimi enkase krora waye we awie na omudo mo se to mo se madasi asore akọ omo ba ya wadaro ma omukuta broninsa pentu whisky pentu bia adaka baako doko adaka baako mira insuo naka nan adam ro ebru odwampa otuadua wo mu ade mira anafrempon abebio wo mu ade na nanum kumasefo a beta wachi wabrempon fo beta wachi wo mu ade Tumfo abrempofo a beta wachi mira ombo mu ade anachi ame wo mu ade mira adehie ma ne mema wo mu ade mira wadawro mo na nanu matran konwa wo mu ade mira wadawro ma odraba wo mu ade mira onye nkwafo bo mu ade ohene wadawro ma o secretary bo mu ade na ubambofo bo mu ade we na onana agyeman for na agyeman for wadawro ma ne amna so afra mo sha kira oni na busia mo de beda wase ura wadawro ma ya o that's it. Nana agyeman tufo ene ya prenwe Nana agyeman tufo o me prenwe Nana agyeman tufo asante dawo sompa hene o me prenwe
Irim. Boy, mana nyawe? Belum oh ya we. Ya we saya. Ya. Oh, jatuh dah kecil. Ono. Yang kan bumos. Drone bumos. Drone bumos. Nana mama. Ninyaba. Eh, dia jangan santai boy. Ya. Kayak mana baru jadi ni? Mana baru jadi? Ini dua yang mau. Orang pernah saya mungkin, obat dia di sini nak penuh. Yo, sabre sopa tracé. Ono busia, on tracé. Nasum pa hene tracé, granti mani ye. Amo fa chinese. I'm